ti mi ma me kokrom so ko fa bayre na me ne mo fare na wo na me be mo fare amane se na ye me ti mi ko washroom no na che se emoja etu mi na mo fare so ready e ko na no odin ode mi ko hospital ti ye ko nyina kra moja ne so ne si ye ko du station e na ye kwa amo midwife no honom no e na obisa mi se de na ye me na me si minim de ye me ma ya se me ya ba menyem ti minim de ye me no maduro bia nso ye e na maame no e hwe ye o hwe no anka nche me se yinsen no wo ho ba sana moja na etaya kra ne hunu momu no afina na ye basata na nya be 1 month ti sata mo sanyi moja na wa kra na wono mum na e ba bontin e na kra no so da bebe ti wono ma mbe ka chen se e aduro e ne dia de ye dia ama me na msi minim ti maame no kra for reason ke nya police case e ma no e na me ka se da bi e na maame e ja na e ba fie to o hwe sisiem se bia moja no embabi no so anka nche me se nyinsan ne de e wo ho nti e ba fie no nti emoja ni tu wono na ya wo se nyinsan na sei sana me hu no nti e ba fie no wa months ba na se menses aba e ba toto asa 3 months ti 4 months o ko na se menses mba biem na me ka che me wo fire se sei e na asi ana se ne yenko ne yenko cheke ti me ko to ayi be cheke na se me nyam ye ko twa scan na se me nyam 5 months ana mbo ma na mane ene de ko to obo en ne ni ase ompene e ma ni na njira nyinsa ne ni na dia ni nua ba na be ma be oba oso ompemu ni na njin nyinsa ne dia ti ma o ma hwe me e na me ma me ahwe me an ye woye ti ye woye no me woye no mu hono mo na oyo ho na sister bi ba ho be ka che ma me se omukwa asori no akosi musakra ne ye isa ne ba nti no so fun so ommeje akwala no ameje akwala na ye afini ye de pa bo ni nye bi ti e ho no ma na me bra am di na chi ne master eni sa boy na boy ba kan no me bae omba na me ka che ma me se sister kuya yes slow de asibia jaman kana fa akwala ne de e mai na ye hwe ya de na de ka wa bo no ka che na ma me ka che me so ndio mu ni e kabo bia de aka na ye de e don so ata no manya ma wonya 3 months de aka na do so nto omo nya de omo hwa omo fa omo de na omo hwe no o ka sa se nche no na de na nyimre na sister no beto se ni na ba fie so be ja kwala no enya se mkuto ma sister no be di atamu fie papa obi a me na no ankasa obi anka hwe e na boy no e ono e sister no de tutin na okoi tefi wona boy no so emre akola ni sika biem musu ma afre na misa na wansem bi eneja ina de titi wonom ti wonom ana ni master akoba no ka sister ku anya hwe de asibia de for fi sister no na jankora mi no montena no nya de mo hwe mo ba na ma mi so de oni hwe ye de eka na me ne boy ne tena ti yakotena obi fie e de prepare me yakotena na ne yato nti nsa bai na nsa bai okra nsa sika wansa bai na no so no kra mpo na boy ne mpesa ma wo ye nti na minim krasa sa ditwi wa de nyinsan cause mpacho ya madredin okay nti me ye no na okofa sa don sa me yare no okofa sa adre ne bre me ti me no verso na se me rane na me so do ready minti me ye de ennom na enyo no dodo na me jai so ti mo na sa me ko hu se sa ese bibi sei na me de me janti me ko boy so fa ma ne se sei na boy na de aye na so fofo boy no odidi na tem sa de a oye no wanye me ye na me ko we ma wo ka me a me ko boy ne fa me ko so wo nko mi nko na me nti fi bia na yete na me de ko hospital me wo ye o me friend ka kire me se ma wo no bisa na mid week and we created February version that so 22nd February yadanya me ase e won pempen so awie so wodi yen ababedri so wodi yakọ na wase yambo ye ho ban eden aba yedasoa emone nenso sede etie bia no e wose ye ba na afa ye beye adwuma endunti ka ye ho e wo Facebook Akoma 87.9 FM like and page no comment na share my YouTube e Akoma 879 FM na e wonso wabomodia subscribe na we me notification bell no so ebreso you get notify na wonso washa ma foforo so etumi enyepi ahwe na TikTok so menuaba esiafo ene madofo nkaye so ewo mo hwe no na mo so mo share edema madofo ene mo contact ahodo no ede emaye na ubehwe bi ewo Onua TV Rabi 1 TV ena afi Osei Chrome TV so
ubenya bi ahwe ewo ho Adepa Information Center kutwa freti America say wonum ebiemo ewo ho Big Love Radio ewo Spain Otaibo Radio Modern Ghana wo USA OPD Radio GH ewo UK Free FM 97.5 wonum ewo Techiman Asopa Online Radio 87.9 Sika Palace France eho ena wonum butio Arimboat at 32 ebra what security doors netals no honiema no nature say wo bie atum ewo ho pa kwetwene brofedro wo bibia danso enye bi etie bi ewo ho baby I want to tie no no bie mpa na brebro Information Center wo kuma u bodoma say atomic digital satellite ewo trade 4 junction ho se make say wonu so ebie mu pa na okọ China mon so dia ene na ejai Akoma FM 87.9 Kumasi ahonjo branch nso a ene na ehon so baby ewu ede amaye Niki Pizza Fan Club ya mama Nikita ne papa Pizza make say on my shout to Niki Pizza Fan Club UK so eno ntimo share my fans of Akoma Nsem and the Maa Akos great family and also a share ede atoso Charity Group Foundation at the hall and Akoma Nsem Fan Club and also Nikki Mickey and the chairman one more a share at the atoso and Ntimonko so na ehon so mon share and fa emaye na Akoma FM 87.9 Kumasi 3P garlic mixture ba and afi grow fine mojedro every one na so yasne dia Akoma Nsem dwumadi no ebrewo wa Akoma 87.9 FM na yakoso na yama yenua na nakua akua koko sheden ene kafra onyame ankasa enka ne ho sa emre ya emu edin yi emu na onchichi ne re na onchichi team ni na so ere na bibia entume enya kama yemra studio ha na yene yema mebi ana yenua baby enkodi enkomo na yenhunu awiai na Akoma FM 87.9 some of the ba ye yenhu kwan ye befa so ye betumi aboa no oba memo hawiai odin Efia sewa ampa for braketu wa mama kai my sister bia wa free mu na efre no Efia sewa Efia sewa free na bai pacho mi free pechi yani akase okay pechi hey chede pechi okay yo Efia sewa pechi number 1 eno free bai Efia yetio me pacho master mama de bai ya ni say me ni abusu apan ne ko fie ntwe na tie Akoma FM 87.9 Kumasi ena me ne tina me na wo nkwala anwotwe akwantu bi ekọ sewi kodi pa sewi na ekodi pa ne nya sika pa sika no wodi bi baje asase maaye asase no waton ye to oto container plot maaye waton ese nkwala anwotwe ni gomeso mini sika bi amede wi nkwala no ba ko awie school afrase wakwa waso odi ne krata akọkire na wase kire akora no obone maame ne yire na wo be wa no ama ne ansa na odi akora na ko school minsu mini bi me maame mpo na asi dan wo yi pie ba ko enkora nwatwe no betimi no mu nyina atene mo Akoma FM eti bra ya kwa bra ya no nya sika pa ma wo ya odi bi to ka na wo to ye no wodi bia wo twe ka ne se mfi aduasa ene ye ko se bi wo no ye nya sika no me busa afeso na busa ne se me de wo yena wo se me de wodi bedi dwuma ma mti wo kora sika no wo bank me maame awu wa ama me de ne nsa kwa ma no ensa na me de kwa ma na me ni musa nkwala no wo behwe wo mu wa nhwe nkwala no ese yekora ba akokwa no kwa diska 5 cd chira 3 days eti me de na ba se misika pa na me kodi ye me hia misika onfa me che fama me na won hwe ne ma na nkwala no so won pa ba bi ma wo mo ntina sawa mama asam chemu ye pa ma no wo na bujen Kumasi wabu asam no bujen pa antisa ye ntiase ye enti nyanto boase e kire mu ye problem ben enesi ye edie enesi wa ma me ye no kwenti na ade ne onsa koma no be ma waye ho ade ne netie se problem bi ani ho ebesi de na ma me bewuo na obeka se wo ma me ye me pa chawo nya bre ne kire mu na obi a etie bi
wanyame ho ade be ma na nya ho ade do wala wanyame ho ade mfi aduasa na ne ensa be na ade koma no so anya ho ade dia wo se na modemo okoko Akoma FM 87.9 kokoko ntia enti nya to boase na kira se no mo kire yeye sa maame ni wuye no a wa maye no metena asesa busumi nsia na akonwoma ma enti ada no kora na me kwa abonti me papa kora de wonim me papa nim na me to ansa na me de kwama no woni ne tie na problem bi ani ho wo ye be ma no wo ye ne niema kama se be ma we dura nwumere no wakodi dwa no na kodi ni dwa enti me ka cho se kire mi mu ma ye hunu niema nyina wo na kodi ni dwa mama wonu mene ne wasawi wonu ana kodi ni dwa no wode abode ba me de ye aduane e de ma no ma me ne wi na wo tweda wa ama e da wa ama ma de ne si ye because baby efia baby ho be ma woni ne tie woni na wo ma me wi na wo ma san 8 na emmemu nwotwe na aboni bi ansi ye be ma besia betimi fa basket kanten na wono akodi ne dwa na dese wode abafie minimu se stingy no wayo se eye romantic en wayo wodo no wodo wo ya won person nan betietia mosia so na wi abehyewo na en wo ko di dwa na brewa na se wo ye be ma ne nsachi eden wonimu se wo diska no kura ma wo asefa ko di dwa tete so ma ye hunu ense because bibia ye kama wo fie dia eni na koba se wo ma amebe wo na wotweda wo si ho na eye da wo si ho na busuafo bai wo mo amaba ni na bai de kwaye ye ne se afra se eburo nyane mu ena wokọ bonsu e won wo twika ne ko enti wo ba ye no ena wo ka kira me se wakọ Sunday minua sika enti wo ka minua na mi hunu minua akoro ena me busa ne se minua bai ena wo si Akos na me se na ala Akos no woni ni wo bibi ya na en wasi ya eya ne yire en no na me se na wo yire no a mi a me ye pani na me wa na mi ye koko ni mo adwuma na ade nte na wo mfa mi sika en ma me ansa na wakọ Sunday Akos ni sika me ka no wasi ya me de wadi kodi dwa abla mi na dwa na okodi ye no to titemantes satasimu de ya bai ba ko en wo to sedi akase ni mienu en wode ba nti wode ba na me se na dwa awukodi ba ye ehun sika kure nu 500,000 enti se na efi na ekosa wode koko agu ya paso a enya ade a megina wiem ahata wose ase wajimi enti na mde koko agu ya paso a na wugina wiem ata na me se sa enya magimi di amagimi ti sawu yadi wadi abusua panini na me ameyimi ye panini na me wa ameye adwuma no wa fa me sika ama me na wode ketu ade akwasende no na wode me di akodi dwa abla me dia ene wadi me che me etu obaya no abebo abusua na ma ne se me si abusua ni nyina agimi eti me maame aye no aka kire na abusua se obi ansi aye na se be ma ne ware mi no wawale a meme ndakora wo be ye oba ne ho ade nti nsem wo ho na agese mi bisa wo ai keka nsem na wo ho na kire me meme ndawo so oba ye oba ne ho ade enti me nso makwa bre mama me se Akos di nti mi bisa se be ma ne ware mi no se Akos no ye be ma ne dian ya yire nti se wan kire mu ya wo ye se wo di sika ko Maa Akos no mi minimum Akos etiefo ni Akos ma me pa cho ema pressure ma wo so nenya to boase because se wan keka won nsem yie na enei se ye frep abusua pani yi na wo fa no wo start se wo yi nsem pie na fe na abeyi ano ameka cho se kwa no tum die tie meka cho se kwa no tum ne se wo na wo betna ha first ene ye bisa wa no asem enti se de wo ka ni dia ene na abusua pani beka ne dia enka ho hwe enti Akos no ye ne yire ena matete nyintie bi se wo se me akotwe mpena wanachi sa mpena no me wasawi wo no me na me ye dokono nti dokono na me ye no ena bla ne nso wo no koko wo mo beto a aduane no a woni wo ba wo ye aduane ama nti wo beto a na kire koko ne wo ansa na wo tuya woka nti ada ne me wo me hia ne shell wo ena wo bisa me se kire nyame ado wo be kokurum nti wo be fa ahomacheka nti sa ahomacheka na wo be fa beda na me nsa aka me sika ena me so wo de ja ga ne wo shell a mosisi yira
me nsa beka nti adame no aduane de koi anopa na me de besi wa na ga ne de mi sika bele me say bla ne se maduane obeto ye hu sika ni Akoma enti mama so wakase mafa na chi me nfa na chi na hyase kura no ma nfa na chi na sa bere ama ba abere wa na me be fa na chi brebe na o ware mienu because o kasa no kasa onkoda abere mu kunu ekunu no na wanya mfie sense abere no satan manya mo status mo ware mo tina ya tina no wushia no mi wasi wana na mi sha da bi na mi sha me kura no na mi hunu be ma na mi dwane nti madamfo bi na be che me de ne koma no nti me ne ba nya 25 years panino na mo ware mfie san ya wale mfie aduasani 30 years ni ti mo tina ho mfie no mansa mo enu kura ye nya mama ne ye bompoa pa nti na mi hunu yi ana me de ewo no enti wo ware won kra bremu de me kola bire mi sis wo be ma me hunu anu no me hunu be ma biem e ka no na ma nkofa wachi me ma ya bire sa bire ama ba bire wa e na me be fa wachi enti brebe no san ko ware Akos no be ka ho afi ba ko ni afi mu eni ene Solomon Nsem ya start afi mu eni o ma me wu ya nya san ayi na wa ama no me ma me wu ya afi mu eni enti me che say mo Nsem yi mu na ma ne kofa aba no anase no na wadi ka ya fa na won ka nkyere me enti me ma me wu ya kyere mu ka kyere ga ne say wo me afie no wo me kye ya me enti ga ne ba ya meje ne so en wo se me baba akom eni na chi no kwaji birisie en family me na me fa nya me ma me yi na me si birisie de me mpe mi ametimi atobi ntimi ba e kora na me baba ya atobi agumu waka kire me se me nka nkire me baba ya ne se o magi brisi emlem na me fanya me maame yi na me si brisi enu empe me ba e kora me baba ya pani no no atobi agumu nti onu ni brisi e de me empe etimi mi bedi na wotweda na me koye no na be oba ne fere be ma ne ka kire ne se adentina me kora so wo to brisi abere me na me se me nyi na me so wo kora me ne wote wa ma me ska ntobi na me kura na ebe to brisi ama me say me fanya me na nti be bana to bi agumi etim di firu na wotweda ni mu koye na na wintiri sa na mo ne one wo kura no ene be ma ni na na tie one compound the same compound na wo kura na te be bi na wo si number 2 na me nso me te number 1 why en ho ade na me aduma me menda no be ye no ho ade me menda be ya me pa chan e no be ye no ade e o pechi number 1 no number 2 pechi number 2 me pa chan okay na ye hwe ebra woni be ma ne tie no si adwuma ben ene adwuma ben e na woni no eye na ede na efri sabre ni mu e ba ya wan fa wo che fa ma wan se wo hia mama de kwaye ne se me ma me wu ye na wa ama no e na what they saying wa ma yie no na wotweda wa ama enti me ba nso wa ama misika ama ma mfa ama ye me ma me ye nsufu sika bi aye agibia wa ntua enti afinish na me busa say papa na adwuma na ya ye no misika wa yi wo se me kura ne bangi ama wo che se adwuma ban ni adwuma ban pese me hu se oh ebia emfie mienu yekọ sahwi yekọ ti koko yesan ko kro we so yekọ do yekọ ye do me enche me pese me hu no bra woni na bra ni de free mu ba ye ye hu de ebeje ama wo hweso yekọ ti hweso enti hweso ni mu no ye nya sika pa enti hweso ni mu na meji me che fa afiri eno no de koko hweso enti mo ye wie ye no nyina no mo ye koko hweso ni fie be sen enfi aduasa 30 years enti sika free mu ba ye na be ma ne so wode ye dan wode be ye japade ama me ade ye japade se no waje plot nto wode be si fie ama me nti waje plot no wa him because pachi ye kasa no ye wase ho na ye kasa ne pesa wo keka won Nsem bi ye wo se ebra mukoye adwuma no be ma no kra koye adwuma won kran ni nyina waje free mu minim studios ase no efidie no ena ma wo hunu se de wo se keka won Nsem no ensisi so efie no efie no no ono woko Accra na me nso mi wo pachi nti na me yedoko no nti na metu bangi e ba afoforo me na me save wo enti wo ba ya ye ha adan e na me se dan na ye ha na nkwala ne dosu enti entimi en ha adan sa enti se wanya sika kakra wo mu fie animu na da proto da wo enti wo mu fie animu nikunu
Womu fi animu. Womu fi womu ne hwan. Womu abusua. Womu abusua. E plot. Na bi da ho. Womu abusua plot. Abusua ni nyina asase. Womu ne maame. Asase. E na me ka kire nso womu yenkosi dan ni bi. Ensi so sama ma nkwala no. Ye pe ba bi de womu tira 20. Okay. Ye pe ba bi de nkwala ni ti ato ye ha dan. Na womu ho no so asase wo ho. E na me so womu yensi bi. Na yemfa nkwala no ntinam. Enti wote ase enti wokwankran oba no abeye bi. Wokwa no oba no abeye bi wo ba ba si ameti. Ye kan say bless de ade bomuru twa yi bi meti bo me bo me dia be say me pe baabi ma me nkwala anada enti oduru baabi ne na ho de ne entimi ena me yes ene metu susu e woni metu bank entimi koyi sika na ba ne de ato nchense e de abodan ne so enti me ne na ti dan ni mu e de agya awoko asawi enti me baba pani ye ne yire ho ade ye ba ye no en wo soma me ka kire ne se wo me ka kire me se me mela me koyi o ka kire me se be yi wo niam afiri dan na me se ya me meyi me niam asese na dan me no dia na ya da na me meyi me niam afiri mo se ya be yi na me se me de me ntimi yi en ye sa na te dia wa yi niam no na fama me en wo no ayi niam no de gu animu na me so me se sa me niam enti me de ko ne papa ayi de ketua ba ko en wo hunu me no se ya na da na awia wo twe wo niam edi kwa bu fie se na me se wo ba na ayi me niam ama me se me fa me niam nko bi ma me fie nti adan se wo yi me niam oba no woni oba na obaye na yefro ne neti dan ne mu se sie asem ne sie no se jiwoni makọ ni se be maka se jiwoni makọ na che se waja wawade no na oka se jiwoni makọ ene sa ho ne mani nyina no be ma ne busua ni ben na wokọbọ na ma ne se ne blasafo anim me de to blasafo anim blasafo se waka se menyi meniama de menyi le saba ni sister penny ono ane ma me ba woni ni fini yefunu ba ko won ye penny no ba me ba ya sister ne sia ne dan ne ye mema dan into waka se menyi menia wa yi meniama esasa me de kro na me so me fa ne ma na me de ko me fie nti nipa mienu na me bo wo mama na wonso wabusua because waware won fie aduase ne a woni na bobra nti no ebre oka se yi woniema wabusua pani ben na akobo na mane se ade abusua pani aka kire meni o nti no mom ye nkwane ye ko bisa se minyi meniema no na wo jama wade so de a mene na wade fie aduasa 30 years ya ye yapade oma mi hunu me chefo de be ma me ede na wabusua ka kire no me ma me ne me papa ekoi wo mo koye o mo ko busa na wo se ye dan no eye wono ane dan nti wayi me niam ama me oni asem bi aka enye no ti sade sese wo ka se woni na ye japade up okay ye yi sa den ya woni ni si ye no eye how many rooms back 1 room okay nti ye yi sa dan no na dan no 1 room na nkura nwotwe nyina da so sa atam no mo susua ni e bompo anu mo susua nti me ma me si bi no ene o ma me de enkwala ne ba ne fie wo nti dan ne mo de me ne bono ene ka akire no ena ne edamu si ye sa dan ne free why japade be biem na mo ye nya ahwe biem mama nya ahwe biem me wo na obeka che me se waje plot obesi fie ama me efie ne so plot no waton waje plot na oma uko hunu mi huni hunu plot na da hene me wo na da ebu achi enti na me dua so wo masase pachi ho no ai me dua abanche wo so enti me be kwasawi ne me ma nkwala ne so ko dua abanche ene moroba e wo so enti nkwala ne kura me wo no no omo atwa so bode ese adua enti me wa danse me ma no en empanimfo ne ma danse wo hwe asase no a ototo ye so okoto e di ama wo no wo hwe asase no e ho nkrata hu se o ampa bema ya koto asase na ya efiase ewadi mu na bema ya to asase de ama me wo hwe sa ne mama wa amfa krata bi amele me wo be ka kire me se watu anwea aguso nti kokoo ne nsika no wo de besi edan na mama ne mema enti wo kofa wo ba we no na de meti ane se waton asase no kokoo ne sika no amokoye wo sahwe no 30 years no na wo bu nwa konta de kire wo mu afi ne so na me ka so won fa me chefa ma me wo sika no wo kra ne bank wo de be ye japade ama me nti me de ne mani da so se proto na waje no wo de besi fie ama me ne mema me so na me ti wiase me ne mrewe se edan efisa me ma ne doso me nya ba bi mfa nkola ne nhye nti we si dan ne ma me
ka me de nyame ase efi se edan no mokora sika na enya wo de bi atoka ka no watwini se nsi aduasa se wo ba na wo be wale no wa toka ne bi ama no akogya me ne de na sie kura ase ka ben otoye tazin bi wo de ye adwuma wo de ayesa nsi aduasa ono na etwie no otwi fa ne body ana banche ko bu fachi enipa adi kosevi a fa wo mo anu odi ko odi filibo nsu nkwanta no odi aba ebi ane ye wo no ntu otwi sansi aduasa eti se wo kwa adwuma ba na mi wura da mo si anu otene sika ne so me ka kire ne se enti se ka ni sika kura me no mienu na bela ne yeto ayo enti manim bibi anim enti se me ne wotie na die be na wo pese menye no nton te mama mi do nyame eka me ma mi wuda wansi aye na se se mama mi mfra ne intimacy ni se e bi da since 30 years ni mama mi do nyame man no mama wan to pin grandma mi o mama 30 years ni na mama mi do nyame me ma mi aberewa na nam se me na me bompoa ne intimi pese wo me ma no e ma mi intimi na me musa ne intima eno ono nso moni tinim so obeto intima ama me intimi ma mi aberewa no na me ba bi intima pofa wo yi wo de ama me won to nku ma ansa fasra mama won to brazier ma ansa fa bo sisa no fugum eno won to dross ma wo safa ne ma gugum bata na jo bewro anya ne se okay na mane kwa mane wuro de se ma no ebi ho ase wo nto ne ma yesa na wo hwe yes ha de a ene ye kaka ya wo ba ho a ye nworo ma wo na chire na mi hu nyansa na chire na mi hu nyansa no ene ne wo ba ho de amene no ne yaku na fa ma no ene de ene se ne no no de ayase kom ko fa ya ko su ya wani abre yo sama ma milatintini hwe milatintini o miladuasa enfi aduasa matna ho sa mama na wonto bibia ama me enkura nwotwe ni nyina enfi aduasa ni nyina enkura nwotwe no wo a wonto ntoma mama me donyame mo nkwa asore nkoda ase me nkwa asole wonto ma ni di ba ko asole amekoye me mama na mama ntema na me de koye wonto nkwala ni dini wonto wo mu dini enkura nwotwe ni nyina wonto obi di donyame ena na oguso no na ewo because be ma wonto me bia ma wo be ma woni ne ye adwuma wo hunu so woni na kodo kokko mfie aduasa wa ma kapra na asasempoa but unso du sika boa no mo a na bodoko no doko no de na me ye se de wo ono wo de behwe nkwala na me nso me de doko ni sika no me hunu bi ade ya me fa na mato na me de aya me hu nti na kire no kro no waka kire me se me hu na de ya fa na me mato me ntobi ma ne de a ene wakofo oba ono nso to ade a no atobi ama no za obeso o sa sponsor ne ka ho wa bra wo ma hwe no enkura nwotwe ebie ni wo awowo no tonto masini kura de ma wo masini mi munani mu asenti masini ni nyina chi wo dokro na wo de hwe ho no se wo kwa ye shopping bread no se de no hia sa ntobi man me nto boxer ma no nti wo ba no kofa ne sesi ande wo to bibia ma no nsu mi ne bi to boxer ma no asesa ne ne mamu na oto dross ma wo ma do akoso ekuma je mi hunu bi da mama 30 years 30 years hunu ade kro ba ko kra wo be yi ateme se o ma we die me kuru ye ma me sombo da bi mi hunu bi da ena na ada so di na chi ni ntia na enkwala ne nti nkwala ne dosu minti mi nya yin san fa nkwala ne nko wo baby ntia ene na wonte so 8 de se nya sem kitu sasa atamu ne de na maja ma wo awie na maye ne de nti ka kire no wanya 7 years ni etwa me etwa ma wo na ebra wo ma me wu ya ba me amei abusia pani Samuel Ntwemeboa ne di no na pachi number 1 edi be pa no mudi mu na omu be hu sabusia pani asem ne ye kan enua ebra busia pani ama na wotweda no amaye wone watra 30 years wo busua ntimi anko no wanko bisa ne se anyenye bia no wo mu bei efia se wafom no anase busia fo afom no ena asewawuo na wa amaye manko me papa eyi ni wo fa ase e ba akoma me ne ko ne hene ne wo hina na asem obeka ne se mi kuna abebo na mane ase medidi abusua ni nyina atem nto mo be yi na se enye yi na se odi wo matem ma anya wo mo wan ka se abusua ni nyasafo bia ne nipa mi nsape na ye nyasafo wo mama man kanisa ebubodin man kanisa o ka kire me se o ma abusua ni bia ma yi na se jinti ena
se wo se medidi na atam se wonimu nyansa wono waka kire me se me magimi na me ka kire se wono so wagimi na se wonimu nyansa de a enka me a me ye pani na me wa na me ye adwuma no ko de me sika be ma me ansa na wo de ketewa sika akoma no enti oba na obeba abusua na ma ne se me si abusua ni nyina agimi enti bo ba asawi no obeka kire me se wo ma abusua ni bi e ma eyi na se ana me so wo ma wa mo ma nana what they say nana na pu wa ye mo ade de ne ma no wo mo ya miensa wo mo baba be jame no ma me wuye no me bre wo mo ma me ho nti wo ma me wo mo enso baba be jame enso ampani ampa ma me ne wuye no wo mo be jame papa wo mo be jame enti ma anya abusua ma wo nkwala ma akoma nwotwe na me kodidi abusua atam se de ehunti ma anya abusua ba akokola wono na me ye no abusua de ma ani abusua atam obeka o adansefo wo mo adansefo wo mo se wo ka se na busua no enyansafo wo ye miensa na wo bubo enyansafo ni din no na ka jimefo no se bia so se bia nya do me ka waka se wo ma wo mo ma na me so sister amenkono ma eni ni nua nya meche wo mo beba wo ma be jama yiye no asem wo ho abomode aneka wo mo beba be jama fansem ni bi sisa wo mo beba be jama sasa ma me na me ka ne yemu ma no anya busua ni sam wona dia me ka wo so ma ne busua ma e wo ma ne wono ne ma me yemu ade ye ma na me se ana na ma anu yemu ade de nya meche amenkono ma wo mo dia mo beba be jama ayiye no enti ne dia me kan ana dia me kan ebubobo waka so ayesa poaso achi no ebubu gusubo fiasa wa eno dia mekan na den me bisa wo di kai wanka wo wanya wo refi ya fia ensem ni bi ho a opese okeka hye me yen kan ensem nhya o manim so dia se enti papa mu neka se wa bie mu tutu ase reremu na se eno dia no ano no waka asa na mekan sa wo so wa mane maame abusua ma amankunuma ni nyame kyemo de wo mo ne maame wuye ne me brɛ nti wo mo de wo mo beba be jame ampani apa so wo mo bai na abusua pani ni amankunuma ne nyame kye ne wo mo maka wo mo ka de wo like wo mo ka mama na de ho de dabi wonim so wo ye wo ware ho che dabi ya wonim se first ne de wo mo de ahensam ne ba ye no mi kunu no wo mo e ma me prot wo mo de ma wo mo no wo maton enti wo mo ne wo mo ntam ye wanju asabu wo mo ne wo mo ntam ye wanju enti mi boss ankrofo ni din ne de enti ayo na wo bi ya wonim se wukunu ni wo mo ntamu enhye danya fai na wo koka che wukuru se safo no ne kurafo no wo mo no wo mo twe wo mo ti ado wo ma so no beba na wo ba che ba mai sen afia mama ya santifo so te kasase ya ti bebu ase afia ma mi se wade ba ko me ba che o brebe na be man be ka kire wo say yes wo twempra empremu ade pa mama me kura no metete na tesem ni amanim die won kan si manim na metete na tesem ntimi ko ni sister ho e kura akobusa ni sister ne se be man no mate na tesem se wo se me twempna me yeda mani ma twempna na afia mabo abirwa na me kwatwempna nti ni sister no kura ka kire me se mincha enuachi na ne nua no wonima asem opese woka be ma be na ese na ono na twempra no na me ni obi an twempra mama na me kasa na hyese no na me ye aduane wasawi na bla no ne yiri ni wo ene obeto me dokono 800,000 odi koma akoko obofu etu odi dokono ne koma awo mo no na di be no obusa me se wo pese wo be kumase na kumase no wo be soli anajo obefa ahomachika etimisika no wonfa nya wan ena me so ofagya Moses yire na wodi gya Moses yira me nsa beka enti anopa na me hia me doko ni si wan aga ni diska ne bela me say bla ma afo say misika ni na me so me dana se na wonya ko kumase na ga ne sian mama me ne ntwempna afia mafu no wontwi mama dabi afia mama sewa mama me say mafu no wontwi mama me ka na me ka dia na mbagye adi
Bland me won no da na sha no kra na ya no kra ye ti ehunu ya gidi o Dabi wontwi no me won no won me wo da wontwi da Dabi mama afia mama ana na me ka che obi no me sesam na ne sapo ne afia ba gi adware o mama se adansefo wo ho oh se wo se wo be ma wo mo aba wo be ma adansefo na ba enti ba bi kura wo mo be kire me no wo mo be kire o te ne hene so be ma adansefo se mate ewen pechi me te ni pechi mate so wo be ma adansefo aba na enu nso kura wo ne papa yi kasa nso wo kan aya kuma 87.9 FM akuma bu nsem dwumadie no eno anu waso eguso a wutie no na be makura won to dross a won to ntoma da mfie aduasa na won to toma eno kura na mebe kan dross kura won to na toma won to toma da no wo se twe ho kura no mama yeah enti mabo asem so me say mama yes esemisun sa esemisun me sa me ma no so mo sisi mo den me wo ba panini me kwa asole me sister ena yi entima ye kan say wo ba ta na nimu de anima bedie enu wo de ma me na me de panini me de kwa asole de to so me enu sa wo ba ta na nimu de anima bedie na me de kwa asole won to hye ma me na me ya ba ya ma mfo chi afia ma ba abere wa wie na me be fo chi wo bi pa abrewa eno de afia na so ma abrewa onya mfie say 43 years no abo abrewa ebi adwumaden na say 40 na be ma no so mfie say on de me ni mfie mama mo ba pani aware wawale oba na be ma enti say se be koso o mani na afri be ma ba ko ebusu apani say se me koso nyina de na o ma no ka fa wo ene ukunu ho like mama ne dada de na moye like onkrara ka bibi enkwala no me ba ye no eno amu bisa me say me ba no mo papa ma meska ena me se Dabi na woni nua atobela no ena okoyi 2 million ma ne say won fama me na papa no so tabi obaba bi obeka nkyere enkwala ne say me ne ku enti me ba ya me bisa enkwala ne bisa me say wa ma mesika di enti na me ma me ewu na me ba ye no wa ma mesika ena enkwala ne ka kyere me say me nya abotre na wo beba wo ba omo be kwa akobisa no enti di otosu mienu ena de wo pani no ne de otosu mienu ena ko no omo ko ena omo se da ya na da bia wo ba na wo be kama ma asama ne edidi mama atam na wo bia ne ma me ewu na wo yere na tie na be ma ne sika kyere wo di kosi wo nua so na wo di abre no da ne sa na wo ye ne de wo anya ade enti nkura mpanimfo ne de woni wo nyina ya aka oni nkura ne nyina ya aka da bre me ye bigel ena me yi elek ena me yi wonu a wode ne akura ne to no wo wula ena me yi ka ekire no wo mo no kasa wo mo mpanimfo ne die woni wo nyina ya aka na yehwo nkura nwotwe no na oboa bema no ewo nkura nwotwe ne hwe because nkura ne doso to the extent say when to me amoa no so nkakra wo mo hwe mu a mama enya de obetumi enye ska toto entoma ne ade de ma mama ya che o mama dokuna ju mama ya che ben fi say ache na ne tena wo nyina me ne tena wo mnya mfi aduasa nyina me da so ento dokuna na nkra dokuna mama me na me sori a me mia na me kama ade na ma sole ma bobo enkure sa atama no mo ko school dokuni ya bi na me de hwe enkola yi oh yeah ujide wo mo mama wo mo wi school ba ko set papa ni ne set ba e kama o de ba ya wusu ni sika wo de ba hwe akora yi wo to kai ya me ka se wo de akoto sawi ma akora yi wo si akora no enye sesi yi ma wo be de ka ni fira akora ni nsam wo bi dumfu obi ena be fa akora na wo de ne ko nkran ya ena akora na kasa enya ni sika de to ne kai wo wi so na ade enti saka na moton anasma yen mini mama kan me ba ni mi ja ho ma no ade mo maware no nkomodi enim ase ni de me ma mi wu ya wa ma ni ntinu ebusa pani uka say your friend wa woni ebedi nkomo papa yeguso da ye friend because nsem ne bi ho a me akasa de ntiase no nhyeda enimusa ema me nti no ye pese yetia fanu ni mienu na yetie wi a yebehunu babi a enokre no da na etumi aboye nti ebusu pani ye friend wa wuji yen onu ye kasa kakra kama wo se ye friend wa wo beba ye ne udi nkomo ani ebedi na kire no ye friend wa obesan ya banti no ye gusu da ye friend obomodia na ebra se wo bua ebusu pani ewo nkra no nyina nwotwe no moba
penny on our so or cacao you know and the autosumi and ya day the autosumi news or no bunch and see it was so not the autosumi and son the autosumi and son a spray you spray car ono so ye sprayer ni so wo na ado mokotu mu anase be ma na ado mokotu adwumasuam adwuma na nkwala no a nkwala no a omo na ado mokotu adwuma ana ado mo atu adwuma ada ne skani ho a wo ne be ma no be pushi wo mu ana wo nkwala ne be kasi kasema na ne buwafu be mo be kasi kasema na ne buwafu ya ne na mfa adoko ne sika ne bi nso pushi wo mu ne ne kwota be bi aka say me ba pani no me na me de no kotu adwuma bi otoso me no me na me de ne koye wono meti ya no wo nkran anu oni sofu bi na na ye adwuma ntimi na hyese ne de me de aduane na tete wo mu ahaya Akoma 87.9 F mark mu nsem dwumadie no eno ana waso eguso a wutie sesei ajapade am ye eye fie am se ye minim die nti a wutu be manefo se wanye sika kakra na mu betumi de aye bibi na wode wo dokunu no gya ho gina sika beboa no a wonko se dan ensi busua fie so mama sasa atam ne wo han dan debi busua fie busua sase na wo han dan nti dan ni mo no na minim se bia wonye sika han ibiem enti ya ba sa na me so me momodin ensi pie ba ko ne mfa nkwala ni mu ensi wo ye busua pani wo be wo hene nti wo hene nti be man half plot baby mamuntumi nkonko siska sa pie ba ko en fence so de omudi ka de ma no na meme ne to ye ne de waton ena de wodi ade no de omudi ma no so waton waton mama sini na wanka unka bibia ye nim so waton container plot me won obeka cha me so waje container mami container no waton me ba ye kura de ni sister si mi nkom mu ne container ni ntu me pe ma sam de me mu ni tugu a menya asam eno waton oye o to de container si so ma Debi wono no waton wo onipa ne de container na si so se wo ka se container plot no menti ase se wo mu twetwa kwan no ho no no oji bi ma mi oji ma o de bibi si so ma wana oji asase to wo be ka kire me se wato ase nti nyame ya adum na me kofi a metimi aye bibi wo so ukohui mi huni no wato ase so no wato ase se waton ama ne blasafo no enana ama boy ne de container si so okay so no de omo anka so ne yetwa che no na sase enti de me bi sa container ne de woto e se wo mo tete ne kwan no e no no ato ye obaji sika wo ho adwuma na ne ye no sika koko sika no e no de ye now masia ba me question ne so biem mama DNT and a wutu wuku no for say on si say won si dan fancy abusua asase so abusua asase nya ne dia ewa abusua ni nyina enti anya ne dia enti mimi ntumi ku no fo se won ko si dan fancy abusua asase so agisi wasi bia ma me ne mema ni yatimu na bia sesika ho na wo besi bia ma abusuafo na o makotena mu a wo fere abusuam timi nsi ne kwai ba sefa wo kakra wa ye nyina ye adwuma nya kosi dansi ayi abusua sase so de minim ne wo ma wo sai de na akoka kire wuku no mama ena me ka se satam ne ye ni baabi ti edan na ye han edan na ye han enti ne ye ni baabi ti bi kura na dan ne tam ne be so na ye nya sika enfa nkonkon han eno de meti ase se motena dan mu motena dan mu akopim se wo si sa dan no abusua na sase so wieye ansa mutu akotena mu good enti kamo betimi atena ba bia mo na akopim se obeje half plot no asi asa edan no asi so no mutu akotena mu ya be ni ente abusua ne fie me na me wo me maame ho tena wo maame ho no no so ntra ba bia no wotena na mo mpem kota plot kora se we awurum na mo sinsi so eba ye enya abusua sase now abusua sase no kwaje o chafa no wagene sei avia mama de make no te ase abusua sase ya wakosi wawurum na wawurum no afia be chansai me bisa wo ya be chansai so na de mama na me niema gumu na o ma oyi niema ne ma me eno na ami eno na ha me na ye pebaabi nso de nkwala na gu entia ena ma me yes ama wokosi edan ne disi wo na me bisa se wo se eno nso wo sika wo odokoro sika ne bi wo na wo fabrics ne ade ko enti se one room no a be man asasa esi abusua sase so no ye be chense I want to ya me kai no one fa dan no
nti obetu akasa obetu akasa em ka so simu nsia mamoma say mama ba say watu mi ma nyina me say nkola ni nyina wo me ho eno no ba na ko no ba ni neti dan ni ani ekotu won chance enkopa so efia kopa so me ban ma me jira de so me say me ka me say me wudi ma bro ebe yo fekeke ade ebe cho dan no be ban ma ye ne fai bibi e won bia be ban matutu mfa nya hwe so ndi afia tutu chance no tutu no ensio ni awia hye ono oba no mama me de sese no me de anya akodi mo wie ama sese wono oba ne dem te me de kokoo na me ne kodi pa na me ne kodi ye no me chefa de me hia o ma say o me yati kokoo ne ensi adu asafa 500 million nto amfa me chefa mama munya 500 million 500 na so mu akonta kire ebi no de to kai no sensi adu asa ebi no de to kai no nti 500